Perfect Peace Foundation. Serade, ya papa, lady no crown asasiso. Mo onyame nhyira fam abodo. Yada mo ase. Afi atwa mu no. Nyame yadom. Mo hwe emaye ntoboa kakra amanfo ede ma nhyira bodofo omo freye ede bi maaye. Yeni aso onyame nhyira obi biara afi atwa mu ode sika kakra nyema kakra edi brain shabudo nhyira femfo a omo frɛ ya mo de ma ye ni aso onyame hyira mo aye mo akoma so ade ma mo afiwe abawie ye na ye pa bonya ne sɛ mo a mo ma last year no onyame enhyira mo na afiu na duru ho no ye hwɛ mo anim madaroma enkola ye ni bie enyanka wisia omo so ehia mo akakra sebe abronyei omuso betimi anya sebe kakra aka omano sika nso betimi dia toto mo niam kakra ebeboa enti ye sremo obi awo bie boa enyanka na nyame behirawo sene bible eka ye no o se yenkosra nyanka mo so se muntimi mesra ya at least to boa kakra sika ode ma wo mo no omo so de man ya so betimi dia hwe mofrei yada masi no de no pese o ye dachi Footballer. Pese footballer. Pese makelesi. Ana pese footballer be no onimu no. Messi. Dia ben biem. No mumbai. No my school. No mama si school no. Yo. Dini ade no pese o ye dachi. Atom pese me ye sofo. O pese o ye sofo. No. Na o class ben. Class 2. Dia no hia. Me school bag, me say school books. Na me say ya ba exam siesa ehia sky but dey be exam 20 fee. 20. Me say school power. Na obi a otie wo pese oboa wo so a onam hyira fm so ede entoboa de sikaba ebeboa de na oka kire wo. Ka cho mo se nyame hyira wo mo. Na mo mo ska sem tutoye. Ebi o mo iska fra den hyira ma. O Yesu di. Yo enhyira bodo atifo ne ahwefo yadamase onyame enhyira mo na de eda akola na akoma so ana wo mo aka kire ye na enim se wutie ye de ebeka wakoma efise yenim nkole dachi yombeye enti nyina ye moa na onyame so ebehyira mo nkole ebi pese o mo ye footballer ebi pese o ye nurse ebi pese o ye doctor obi pese o ye soldier de odi bebe bia no ye de boa mo frei dachi enti mo meboa ye Eradi nhyira mo onyame nhyira mo Perfect Peace Foundation Serade, ya papa, lady no crown asasiso. Amen. Yadamasi. Perfect Peace Foundation Serade, ya papa, lady. You friend me Dr. Mensa. I'm a Dr. Mensa Herbal Clinic. Me dwuma dia ne se me de bibiduro ne di me dwuma. And okore ne se me na me ye pani kofa bae me da Dr. Mensa Herbal Clinic ya no. Dwuma me die no nti. Sisi Ghana ha nyina no ya ma me Best Herbal Clinic Award. Ene se ye bedi dwumadie kese e wo Kotwi ye Obra Outdoor no dwumadie no. Kotwi Dr. Mensa Clinic ha ene ye ba bedi dwumadie. Na enigisem ne se obi obetimi anya kwan aba saa dwumadi ya se bibia no obefa no ho adi wona pomodin mu ye beye moja mu hwehwemu ahodo bebrebe se de mate Dr. Mensa Dr. Wonder nka no nyame ya dom a eda no so a setie bia ba beto me ha na oba nso a ye moja mu hwehwemu free ye moja mu hwehwemu ni nyina wi a eno echiri no yale bi e ha obia no ye wo percentage ya no nso ye bette wo so a ya for so beti ba hwe o Spiritus TV ubehwe o Inshira 104.5 FM o Facebook YouTube Inshira TV no atie radio no 104.5 FM enkadre be ne kan 104.5 wiase mu nsem twumadi akofijima anko na atrase me ma bedwafo Mr. David Opoku
Achimai dodo na friend e chairman so ana Ogoro. Ena Stephen Akwasi Buafo aka Brekum Namwan ono so ewufia ha. Producer Albochidom Daniel Ejei Mensa aka Nana Ejei also te ha. Ena ye ono de fa TV so come from mu ma adasa obi anya bihwe. Your friend DJ Don Rich. And I said the onye bone intimate man the foforo. Don Rich and a dear namu from Memua or the echo. And Prophet Kinsey Jemfi or Babe we and na onia be teachumano. Sada and na minuya Kwame Sofo Kwame and so Timechi the Dendia or them paye a Jitrimua Iguswa a dijumano. Na enwa mansa and the bush you are formed by Omoba Obia Efretuntum. Na a day ain't no more fretuntum. If we as a sabi any bre maya in fracobre any brisi. Na onoma to abeseno, Nina say a D I own. Na me bomb pie saying Yankopo mwana semi query. Nani bisieno. Nasi. Mammy Amansa. My movie in a by. Mosa. From a sa. Patch what in Viese. I didn't fear the thing. Obo. Obo. My mobile. Oba penny say. And the meet. My mobile. You. Eh, oh, quite your son, what didn't you crack? Mammy, a dear knitting to me, I'm with your enemy. Memenda ahmachino ebo be no nine no na minimi no ko an ewofi no asole pra na opra wie na obacho unua no so your friend is saying na wodi mfie say adu afri be ni ako wonya mfiri share mako be say be 56 mami are brof yankwe mami and our friend me no catch him say auntie na see ye and was say admire friend me some mram beti asem say sabra na bob bear for no sorry na say eh sabri mama mpacho adjuma no ye hwan one ne ye adwuma wa fan so one ne ye adwuma wo fum fum dwuma enti adjuma na friend ahomache be no 9 ah sorry a opra no say omra yo ena opra wie ya na ekobobo 5 emho na no kasa antimi ko na msema ne kakra no otwen kakra afi me sorry say me behwe so ho a mba no okọ na me hwe me phones na abo 5:30 acha so okọ nti won so tele bi no okọ a won sa amefie dise bi a 4:30 anwumre na no oba ti ma hwe kwan a fo abo wo ma afi na time kwa na abo be 5 wo ma na me sorry na me tin so sa me koshia no no na de wache afi me ko ta koduru wo ma fuo no fa me hu no na me saye kwa no so ye mienu na me bia no afa soro ha kwa ntimi ko hwefie timi be fie no o mai ye fie nkwara nso me mo anko ha no obi eni ho nti bo be 6:30 ko na me sa sim na me ko nanti ya koduru baby o mo no ayaduane no me ko ene ho no ni jale no awaye no o mo agu fom ewo efumo waye jale onu aduane asiesie ho abubo nko fie nyina agugugu kama osole oye adwuma ho no mo no aduane ye bibia na mpagya nchansen ne hwe kakra se bia wo ma se saye nchansen no aye aduane na hyehyase na msa de phone frɛ no na ne phone na dum na me tia mu frɛ ne saa wo mfi afi ma 19 nwuram ho saa na ekobo 8 na mso me nko na msa ebe fi timi be fi am be bisa ye no mai ena ne ban ba ko bai na mso kwadwo uma me koye wo mai nti koko jame na me nko pen me ni akola su ko chini nwuram ho saa ye hu no ene ye betena ase nti wo na be ba no maka chensa adwo kwa afuo mo mayu we ya was mo mayu no mse ne de adwedi ade asa ti ano papa ne akona so na mamfo aye mo ne akwa hwehwe ti ta mo ko hwehwe no de
Mankobi. Wankobi. Etiniesi hono. Ne okobi nebeka. Ya mami achichire nasem no abonu fua e de amaye. Ne nyina se onu nuaba afiri na atifie. No nan osore ya opera sebe yinim se ya na ema ne tayo. Ade abechia no ma sorry na omo atua hema na onum apra. Ebra opera no e no nyo ofre se agema one ne adwuma. Se omra okono okra nnuye se agema afre mitimi ba no se twen ma bre no kwani mu kakra na sa bre di ade enchin. Otwen ya ekobo no num no ena otin so a okoye. Ebre bia ya obra okwa afumu a oba na so bre na botwem ye ma me mai. Ne senti na so otiso na okohwe se ye ma me no owohin ana owohin. Ampani apa okokodru ba bia omo ye aduane abo apatasi watwa nkofi a ye ho kama. Ya prapra ho asebe wotim ze ho ye kama pa ho na adwe bi si ntrim ze ekwa na emienu. Ebi kura no na bunsa ho na wabesina chi ofie. To bebe fia be pe no oba ya afie pasa. Emamu wa bebre ofie ode na enso sa da ne de na enya de abamu bia ehufie. Na ni nyina ne se ne wati akosie no ehwa no de asie. Na empani se sebe empreduasa aboa no nani nano ewase den kura odidi a ode so asuja ofa twasu. Ne se te omom to aso no ekohwehwe ye maami opani ba ko ba yemisa de die na ene njuje ko opani ye mo akwa ba ye ja patodi efe mo se tutu na se tutu ye maame ba bi ode asie no o se wa do betimi akadro le mo mu na moto aso eto aso na moto aso no so kosi sei anopa no nsia na ye se yeso ye beto aso akohwehwe no eti ye koya kosi wirem ho ba bi a wo hihye enioma no a na ye maame ne ka se etwa jale ne jale anu abo no ho no wo dwire gu no e ko ha kuduru ho ade ye hwehwe ho nyina na de wa se ni osisi ho afa no na ahumka na anwanwa soso in fact ye hwe ho ani ehunu ne yekogira ba bia na ye dwene ho kwankura ye befa so ye behu ye maame no ye girija ho na adwen no e ba kakra nti adwene ba se ye nku bie saa ba bia ode nchense ne gu ani e koye aye asisi ye yi ne mam ye yi nchense ne kura fi ho na asa abamu asa buwa me ye gya ko gina ba bi na sa ba ne sa ko ho ani ye se ye yi ni aka no ani hunu se obi se ho no ma ne nan te ho no ale ho na ye se ma obi amfa ne nsa nka bi ne mfere police mo mrem ana ye call ajusu police station ma omo so crime officer no ma police for buy mpa ya yi yura no nyina na ya mpa ye maame na obi ekunu a maame afrie no obi ekunu a o hye ho no aniti ama police for no ma yi omtwitwa foni ni ade ana yi no ade ne koto ye de ne ko mo kire nti se ye maame ne de o mo kire police for de na kusie e mo me pa chew ye maame no bra mo kopie no so no na ne ho bi atechema ye fa se bia ya bono ye pra no ye twa de mene ana etisen ai na opira na no opira wo ni tiri ho ene ye se kan egwo ho na ne tiko ha na ho ye de ade abo ho ma tokurokura da ho enti ne opira ne sa side ni tiri ho de ne opira etu hwa mo je sai na kakra oh ya ban ayin wa wasem ne se area ho so ye hu mo ja wo ho ba bia ne yo nyina ye hu se mo ja gu ba bi but ye pira no pa wo se munka ye hu no mo ja wo ho ba bi namba to agima no oto ne safre no owe sabre de o police for kuku awo joso oyi na no sei ebesi sabre ye ne ukasa de onkasai sa ejese abusu afode na mpese enye emfa moamu ya sabre de ehun se abrantie no onkasai okasai a anke behunu ba bia na bacho yemum onyamum na dia eba ne se
ebra ye ko hu no no ye ko nya no no ni nuanom ena ma ye hu no na anopa no ni ofre di nuanom se oso anya problem eno misa se die problem ni nuanom no asem na make so anya problem die problem na wanya woso wabodam no chen baby a wo eti wo bai se wo mra wo bai se wo behwehwe no ampa mo batu no udium side ho a na yeso wawro ho a wo preach kuta bible no ya keka nti wo for so kire no eno me yese no se ni wosi aya keka na so wo amana mafomo a ebi a wo ntimi enya bibia mfiri ne nchen enti wo de ne ko hospital ama ye wo ne pane eno na mana oda ya nti sabre no na yen susu se duro no doctor ne de wo no na ewo no mu a enu nti ontimi enkasa aye no opani ma hu se wanyiri kakra na sasma yake wati bi mpani semda se ni pada senia ono ankasa fafu afrese pamcho maboda mu eti ni nua na ankasa wo kano enso di hu adanse se eye ne nwanwa se obi a ono abodam timfafu nka jem sam abodam na mo mefa me ni nua na ankasa wo kasa asem wi no ono adi hu adanse me ne kasa wana wan se ono kura ye ne nwanwa na me pacho abantie no ansa na asembesi na ohwa na adwiri mu how bi asimu pen anase bibi etisa wae bibi sonko bi a echese sabi onyadam bi obebo abrantie no kwasem ni se yemodu duro no ennim no ba omo nim no enkyere se wo yale ebi se okwa afom ho a yarefo ntimi adwuma waye no ho yarefo ntimi nya se adwuma no enti bibia enkyere se bibia sida anase ena me ka se me ni nuanom adie nkomo no ni nuanom so bia enkasa yem bia enkyere se na bibi wo abrantie no so a kyere se wo yare enu nti na bia afi na aba na bi enti wo abrantie no wo yare we are some dosu papa open your dance yanko openi kese ho no so fa kakra openi ana wa ben kese mu kakra e de amame na areho ewiase ro ho obi okwan obefa so obefra sase so nanso ebi ho aya na emu ye rem sebe empreduasa owu ni bi ho a owu no bi ani ho ankeye nanso ebi ho a entiasie sebe ya na enim papa chese se dipa kra bi a wo yare anase onya accident bi atorenche bi ne to no eno free mu a fine nipa hu se sebe sei na to no na no pa me dafie no afre me memra me nya adwuma no na ye adwuma ko wi ase abema afre me nuanom se mba cho me nya problem maboda mo dam sa de bono yes I dey about damu chese edam bi wo ho ahu edamfo na wo be bodamu a kadika boy na fa nenam krom omuhia sabe na ne be me yanso anase na ohenika no kura babro omo chese no aworo ne top no ba na ohenika kwase animu sa na bodam edam ba fofra bu so be me yanso sa na de nam na ka de prichi na wo bodamoni atie sei ne ko obi amobi ahu ayenhwe ebi ana funtum wo na akosa matatwene opani facho wudi from na samwa nana na wo so nya mfinsi asai ni fido le batwasa yo omno asemi me producer say o pese o can be de minim wo ho na odawro ma me ken but you yes Sunday na no pano na meeting of me so say ye nyira ye maame okonwura mu no wa ma amia kuku no timi kwa sole timbe duru ya no na me se me kofi akwachia abusuafo no timi ko duru am kwachia abusuafo wi no akonya kroma bi bat na asam no ya meeting na mitimi kwa antrase timi mi busa ne baba ko abaya se pacho abrantiano anya bia omo wane number no me yese ane na me je number no mo so ma fra no mo fra phone na dum na me so la mo fa ma me
ti me gye no ba na me frɛ ya na kwan ya fa so yɛtumi nya ne kye no na pacho me kyire mu ti me gye no ba no na me yɛ sɛ me frɛ ti me frɛ ya bɛle ya na nurse obi afa na oni pa fa no wase o hwɛ wana me se me hwɛ fun wura no wase nye fun wura ni no mo kro mo pɛ no na me saa na mo pɛ ndi ameso me pɛ no na wase o dia na me se madam funu no ti me amana hu the reason ti ameme se me pɛ no ti oya no wase o ala bibia na me se madam funu no se ono so na ni nua no na wanya problem afro mu ofie se wase wanya problem nti omo mefa no woduru run about no so nti mo mo kofa no ana me sa na mo kro mo egusu mo pen na so no ntimi nkyira me se wo ha na se woni ha to ndere si wanya problem no omo so mo ehwehwe no na me so sa dia ana me so madam fro nti me nyina ye nhia na ye hwehwe no nti bisa so wo no so kotwi ono ni ti kotwi am ye se da bisa dia me ye nhia take no se da bi take dia kotwi no de ba take dia mo no ti ye nhia so fulai na me so okay mate iti me ye se so si ma won frɛ me na me ni nyina nhia iti be 10 minutes time no frɛ me se afi no ready a o sim na me so me wo fleso ba ma me na hu e bia wo me ye se me wo tafo esiye iti ba se na me ye fast baby suafo yo beka cho me se me pamcho abrantia no me ne na kasa no ti ye nhia no ti wo mu ebi nka me ho na yenko na me hu mami ne baba ko ka ho na me fa Mr. Befi so ka ho no so fi na se yin ye tina ka mu na ye kontia kwa me fle ye mami ne baba ma ba ko no so ye police ni mo no so hia ya ye nyina ka bo mu a ye kodu so fulao ti eduro na bo no ejina ho ti miminim no ti mami de woni no ti mami me ye se o mehwe se wo no a ti mami ne ba ya na o hwe no asinyi wo no ana ga ne ye se ye me enko na ne brawo asia ti ye kunyanyem se bo na ne ko wa se wa ye kwa kwatum ti ko ye na se mami sa asinye wo no a de ne bra na wa kan ye ko na se nye wo no de ye se sadia oni nyina ko Sofola police commander ne ho ye ko tran office no ye se afi obi anka na asem ti wana we ni be boy ni nua ne be kan ko wo mi se ni nua no fle wo mi se wanya problem e wo ba bia wo ye na afu no nti wo dum run about to mumra no mumra me fa no mo ko ye no na se wa wo no ho ni kan de se no kura babra ase o kasa kasa wo ho no mo hwe se de no asi aye no ema boys ne boa no mo di amika gu no so ma mo tie no to mo de ne se ka mu no mo de ne ba no mo hwe de o ye na anu wo de ne no mo de ne quarter fo hospital government hospital no o mo de ne ko ye no o mo wo ne pane nti ama na ye mele nti o mo de na to fie to ka sa na me ho to ko ye ko no so no mai ma do se aba ni fun ekura no nko ade ye ko duru won mo na se won kura wo se ni nua na dwane a won de beche no because se wo kura ni fun de na se ekwan ya fa so wo nya ni fun ne de na se wo na woni ni nyina bedi bone na anya beche no to no so ka se ni nua na ko kum obi ma me dia ende won tena ko ntia police for no mi yanko no wo fie wada na yanko fa no tie na police pe ni ye se no sadia yanka no ho no ma police car no fled so for so bo mama ne say dia bani nti wo mo kofa no de o maba so Sofola police station na je so for no so enfa camera no so me fa ti akwa so na oda boy ne da ho ma mi de woni no ohun na no so eye boy na ese ye peja na so timi kan yan se obanu mo nkwan ti ho no fat se ne police for no ko bi na ekoye abanya semitranka ho de se nkwan ya dade a kare zo mani hu se waji obi so nkwan so afi nche ti ba sa no ya tie no na ya de ne ba Sofola na se de ne ba adwoso ya de ne ba yi nyina no bo no entumi kasa wada honom a na ni ya na che so obi ase
wabu bi sɛ wayɛ mmerɛ nti mehu sɛ paneɛ no ɔmowɔ no na momo ankoto ɛberɛ ɛkyee no mokɔɛ ne akye dada yɛkɔ de ne ne nuanom no ɛna ɔmode ka bɛkyee ne wɔ odum runabout hɔ ɛde ne kɔɔ fie nti wɔm kɔ na ɔmo nka nkyerɛ sɛ ɔmanya no baayɛ ne ɔmo kɔhyiaeɛ no ɛna ɔmo kyerɛ me sɛ ɔmo agyina akɔto fie no ɔmo wɔ ne pane nkɔyɛ kyerɛ sɛ wɔku yɛ maame yɛka no polisini no anim ɔfise hɔ sɛ wɔku yɛ maame ɛno nti na ɛma yɛ follow a yɛde yɛne yɛ sɛ wɔm yɛnhyia no nti ɔmo so kyerɛ sɛ wɔkum obi maame deɛ a ɔmo so ɛnyɛ asɛm no ntumi ntrɛnkyɛn na ɔsɛ ɔmo ne yɛkɔ na yɛkɔfa no na yɛde ma police patro na gye menim fa ho ɛyɛ asɛm o sɛ sɛ mo maame mu no ɛwɔ damokyere nhyɛ bɛn no moayɛ afa ho sɛ yɛka yɛ ne policefoɔ no sɛ akɔyɛ police 70 ɛkyerɛ nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛkɔ hɔ na ɔmo wɔ ɛm sɛ ɔmbɛyɛ ayibi wɔ ho a ɔmo bɛtwitwa pictures ne adeade nti wɔ sɛ ɔmo no atumi kɔyɛ wo bibia awie asa na ɔmo release efunu no ama yɛn anyɛ sɛ saa berɛ deɛ ɔda mɔkyerɛ a ɛwɔ policefoɔ nsɛm na abanteɛ no ɔfiri mu mpɔtɛm hɔ anaa ɔyɛ hɔhoɔ no ɔyɛ adwuma hɔ ɔyɛ hɔhoɔ ɔno na yiri na ɛba anaa ɔno nko a ɛyɛ ɔno nko a na mpakyɛ wo maame afiri yɛ no ɛnyɛ ne kala mfean ɛno no asɛbe ɔwewiwi mu kakrakra saa ho na abanteɛ ɔyɛ ɔdi mfie bɛsɛ abanteɛ no ɔnya 30 years ɛna maame nso ɔnya mfinhyia bɛsɛ 50 ne akyire 56 ɛna akɔla ketewa ɛbɛbɔ mampani mu saa paa mepakyɛ o ɔbɛ start dɔ afuo no yɛkora ne yɛdɔ hɔ ɛyɛ momo asase mu mepakyɛ ɛna ɔyɛ so adwuma mepakyɛ atimi yɛ asase wura mepakyɛ oh nice ɛti ɔbaayɛ no mamisa so ofiri bɛdɔ asase no so no akyɛ kakra mepakyɛ 4 years ni abanteɛ no mepakyɛ monte ne ho asɛm biaa mepakyɛ daabi mepakyɛ me koraa no 2 years ni no ɔma me kɔbu na buro maa no a ɔsɛ dua kakaduru etu mebu aburo ni wie na ɔka kyerɛ me sɛ mama mepakyɛ o wobɛtumi adɔm afue makakaduru mu ama me nam so so ɔka sɛ me nɔma wo de a medɔ akakaduru no timi ana medɔ akakaduru no menim sister baba ako ɛne yɛdɔ ho me sika kora wa antua sika ne deɛ wa antua ama me na wone ne kasa a kyɛ sɛ adwenbɔne bia ni ne tirim sɛ wo so wobɛdwene sɛ wɔyɛ nipa bɔne ni last year kora ne manchi nua abanche wo 2 year me no ma mbesa abanche nua no na me de kodua ye ti se agiman ese so wabɔ dam wa me pa che wo boa omo dam na me pa che wo ebe 2 months nie na me hu na che ti da me frefo mo ba ana me beso ye power line ase na ofri bushi wo ti se kwa mo ti wo si ona se mama una obeye se kam beshi a woje woni ema yo nam se aje ngo kra me hu wache o wo se mama me ko beni ko ye me ko so nam se na beni so ye ko so wo se me ko South Africa nam se aje ngo ara e dey asem na pesa waka na za no wo pa che se minimum de nti na waka che me se beni na wo ko ye wo course afi no wo sere na boy ni de oba ho ache pa starting no obedo afuo no me maame a oti hoyi ene me maame afiri ye ena me sister ye friend wo wusu a ena wu ma ba ko ye friend ya ta wawu ena anti afia wo mo na edua banche no ede ma ano a na wotua wo muka eti afiri ye ne de woni age ma ni san ya che ni san ya che pa o start ye fo ni nyina woni no a ena ye na maame hwa de ne besie ama sebe adjuma watimi di ye mami se sabre de enya confirm ehu se eyono ana enyo no e wa process for akachi e de ne besi ono won tawanta wo bibia ono wo sika mi pacho de bi oni ni hwe mi pacho ni ni hwe just nia eya akoye me nwanwa ene se maame no hu ye mfa se ono ana wu ya kanya de wawu no betimi asa twa ewura gu no so pacho dabi fisa penisi so okoto sa abo akrama isi pata so na obi de fro no yes eti ye twa sabe ewura agu no so se ne mo kan se te sa dia na che se
obi ne sie no na te se ne wo no obi ensa wo ɛna ewiase ho enye nipa nyina ɛna omo samai ana omo honhom ɛda obi ho na odon sa ko kan so obeku no a wa hwa ne beto wiase no se ya nche okura ba bia beku bia wa kasa do ho besa aba se amane abeku mu no na ano edin na nipa wo bodam na babru no hunu akofa babru kwa ne de bodam wo no odi preach seki onuma eso timi bi na Nebukadnezar nguma nyina se na adwene nye ba ko bi ba ha be boy nyum pa tim say yes wo me boy nyum no wi na mo ahwe se wo yi ana wo nyi wo de muntie Lord prepare me to be sanctuary, pure and holy, strong and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Jesus is the winner man. Winner man, Jesus is the presenter of Queen of Israel, mine. Hey. Jesus is the presenter. Jesus is the presenter of King of Israel, mine. Abundantly, no assessment. Opportunity, winner, come back twice. Jesus is the Constantinople, Kamala, Idom. Hi, Kiki. Hey, oh, I was for when your friend said genuine dam. Opeja no back on or no bed to the Echo say crying do me. Enkoye, why would you crown say enkoye? Now, what could the bonnier we are what head there come dam? Now, double could be a movie. Eh, some more are hopa. Ara ho papa Madam Kofi. Madam Kofi. Me video bi. Akwabu na amawa bi je chinye. Me more than bay. My bodam we. No bisa bumisa papa na we say me more than mo. Papa so abante do abodam be fi. So what ne papa reka. Wan so asema bodam. No bodam wa de hu so abodam. So my bodam we. Chase o bodam. What the boninti o bodam. Na ya na me bisa sese se ukumu nua ni pade mfaso na benya unku na re no ene ni pado onya obone wa ya obone kra wo se etrase na esiesie ukuno na ya na be shomu na akunu wie no abodam yi sabre odabre besesa se ye wuo se nye wuo o hye bre besesa na ya na nipa nim ne ekoso e wo sabe afiase sa obi di nani akohunu yenua no mo ho a obi ho a onye bone na sabio asem ededa kopie ho ni ama no hu omu hunu a ebe wonwa abanje bi ba ha wose ba ko ye friend ade ena no ye wa ade siripin ene o bayire no yonkuti kwa ha na so to kwa ha ena prison so sabe aduane omudie ni hyeda enya yi bia na sabe wano ehwe obi to o jam from amua che bombo rayem na de ara ho sesa Johnson kan wuti anya ye na Johnson kan wanwumre o de be hye ho saa ko isi ade be che efise omdo mo nan si Hosea o nan ne kase gina be sei ho ne de wo hye o da wo ntwa so nko a utimi na ho o pe na ofiri mu a enkrofo ajo dabre se Johnson do na asole ko Johnson a o be ba na ho atua diso gira tenten areho biso abeko na amanfo kotokoto o se ya na wo ye dia da ebie ni asai yare boni akabinom sabe una masasi su na ni hwe kra enframa fa ho no ehira ya betu do akɔhye damu dinkra do akazie pa kukuru ni atumu na ahye ho adenti ne nipa mo me sesa ya kwai ya nya de etene
ebi afomso betimi ato abo akodi afiase na so dodo no anso e de nsemone awudie kronosem tokwasem mempre emferi pankosi hwe ya na grofo bi ka se bi ne enwene ho nkwadwo am se baabro de on kan hwe na wa ne ho beye wo obi o ko ba no asakra obi zu ko ba o se maduam banche mikotu akwa ba ko ye tire tum wo central ye yi ni central no ko gina proska ho sa ko wi ade ne sa chire tum wutim sa ne shambra ise ko se nanimu ase na kirase obi o ho a wakode prison che oba fi oba edai eti waaro obeza e bibi fufura bi asad nako anuanom aduanom di ho no areho ma ba ko ofiri krono ba o se ye frɛ enkwar azonto soup enkwar pa si fa ko na esa azonto na bre bia sa o ye foforo ne adu ko wura mu a na obi ehwew fi se enkwar woni boss wa besu ntimi ni obi nso na dua ne kese pa no eti wura ho sa na opepu anum so obi tu ani nsi obi de ko pizza aduane wusu no obi de sen ti next time ba wusu kurom na wudi wa de ayare ho sem nipa okukum nipa pa de na abeje frame oh obehebe krom ye hwemu na bibi ko so ansa ena mamu ana o maba no num no bi tramo na ehwi nom me pa cha bante mo hwe no a edura bia na nitimi ye kokko kakra pa cha me hunu bi da we di pop bread ho ase me pa cha an wo ba odane kam na waboni coat na waboni tie wow na ne working gia no gum nti wosi a na wasesa no ho ano kwaya course obenim me pa cha beni course me pa cha say do pass o kwagini certificate aban ebe obey no wedding aban o wedding akwa no fan show satien o le show sami no say wa kodi honi mu aho na akwa so obekoto wo say amfiedu na agoto ahwa de opre ho yedua no mo sense na prison ye ba mu nyina kafra wate nyankopon kam ho na onfa mo mekai ho na asase so sabi ye ni kapre so obi nkwai timi tu fa hwenem no afili kakra ye ba challenge Angelique the original we are there ebetu say ya malaria fever wadura ni nyadua heba Mr. Fre 027 medie no kutwi Dr. Mensa Clinic ha ene ye ba bedi dwumadie na enigi sem ne se obi obetimi anya kwan aba saa dwumadie ya se bibia no obefa no ho adi wona pomodin mu ye beye moja mu hwehwemu ahodo bebrebe se de mate Dr. Mensa Dr. Wonder nka no nyame ya dom a eda no so a setie bia ba beto me ha na oba nso a ye moja mu hwehwemu free ye moja mu hwehwemu ni nyina wi a eno echiri no yale bi e ha obia no ye wo percentage ya no so ye bete wo so a se ba so pese ye nia ye hwe wo a ye beje wo enti ensuro kwakoma to ye na bomodna se nyame ya doma obetimi aba sa adwumadie bi na etimi abo abebrebe fi se mpanifo se ye nkote aduru mra no ane hahan na so hahan ye tini obi woni mu no se de wati ate Dr. Mensa ho asem no eye saa na tie o pese o frɛ Dr. Penny a obetimi afra homa we sei so na ya boawo e wa konu asa bebrebe so ana se open information a obetimi atwere number yi number di dwuma no eye 027 11 73 551 027 11 73 551 date no 6 December 2019 6 December 2019 ewo Dr. Mensa Heba Clinic ya ewo kochi anopa no nwotwe pepepepe ne ahye dwumadi na se a enya gudie ko enti bomod na se wunyi ohun firi mu na betimi ede wani akire Dr. Mensa Heba Clinic enti time no eye anopa no nwotwe a ye fiada edi animu ya bomod na se obetimi ede wani akire Dr. Mensa Clinic ewo kochi ensuro nyame pa ifiada ye behwe wani mu se won so obeba bi no abeyi nhira bye bye unyame onka ho bye bye. Perfect Peace Foundation. Ya papa, lady the ground assassin so. Mo
onyame nhyira nhyira fam abodo yɛda mo ase afie atwa mu no nyame ɛyɛ yadom mo hwɛ ɛma yɛ ntoboa kakrakra amanfoɔ ɛde ma nhyira bodofoɔ ɔmo frɛ yɛ ɛde bi ma yɛ yɛni asɔ onyame nhyira obi biara afie atwa mu ɔde sika kakra nyɛma kakra ɛde brɛ nhyira bodo nhyira famfoɔ a ɔmo frɛ yɛ a mo de ma yɛ yɛni asɔ onyame nhyira mo ayɛ mo akoma so adeɛ ma mo afi we abawie yɛ na yɛ pa bo nya ne sɛ mo a mo ma last year no onyame enhyira mo na afi na duru ho no yɛ hwɛ mo anim madaroma enkola yɛ ni bie enyanka wisia wɔn so ehia momoa kakra sɛ be abronyai wɔn so betimi anya sɛ be kakra aka wɔn ano sika nso wɔn betimi di atoto mo niam kakra ɛbɛboa enti yɛ srɛ mo obi a wo bie boa enyanka na nyame behyira wo sɛnea bible ɛka yɛ no ɔse yɛnkɔsra nyanka mo so sɛ muntimi mesra ya at least to boa kakra sika ɔde ma wɔ mo no ɔmo so de ma ya yɛso betimi de ahwɛ mɔfrɛ yɛda mo ase no de no pɛ sɛ ɔyɛ daache footballer pɛ sɛ ɔyɛ footballer pɛ sɛ ɔyɛ makelesian ana pɛ sɛ ɔyɛ footballer bɛ na onimu no Messi de bɛn biem no mumbai no my school no ma si school no yo dini ade no pɛ sɛ ɔyɛ daache atom pɛ sɛ ɔyɛ sofo ɔpɛ sɛ ɔyɛ sofo no na o class bɛn class 2 de no hia Mia school bag, misanya school books. Na misa yaba exam siasa ehia sky but the chairs 20 fee. Misanya school power. Na obi a otie wo pese oboa wo so onam Nhyira FM so de ntoboa de sikaba ebeboa de na oka kire wo. Acha mo sinya mi hyira wo. Na mo mo sika sem tutoye. Ebi o mo sika fra den hyira wo ma. O Yesu di. Yo Nhyira bodo atifo ne ahwefo yɛda mo ase onyame Nhyira mo na de ɛda akwala na akoma so ana wɔn aka kyerɛ yɛ na enim sɛ wotie yɛ de ɛbɛka wakoma efisɛ yɛnim nkɔlɛ daakye yɛ ɔmbɛyɛ nti nyinaa yɛ mmoa na onyame so ɛbɛhyira mo nkɔlɛ bi pɛ sɛ ɔmo yɛ footballer ebi pɛ sɛ ɔyɛ nurse ebi pɛ sɛ ɔyɛ doctor obi pɛ sɛ ɔyɛ soldier de ɔde bɛbɛ bia no yɛ de boa mo frɛ daakye nti mo mbɛboa yɛ Awurade nhyira mo onyame nhyira mo Perfect Peace Foundation Serade ye papa lady no crown asasiso amen yɛda mo ase Perfect Peace Foundation Serade ye papa lady no crown asasiso mo onyame Nhyira FM abodo yɛda mo ase afie atwa mu no nyame ɛyɛ yadom mo hwɛ ɛma yɛ ntoboa kakrakra amanfoɔ ɛde ma Nhyira bodofoɔ ɔmo frɛ yɛ ɛde bi ma yɛhwɛ me Dr. Mensa me wɔ Dr. Mensa Herbal Clinic me dwumadi ade sɛ me de bibiduro ne di me dwuma ɛnokore ne sɛ me na me yɛ pani kɔfa bae me da Dr. Mensa Herbal Clinic ya no dwuma a me die no nti sisi agana ha nyinaa no yama me Best Herbal Clinic Award ɛne sɛ yɛbɛdi dwumadie kɛseɛ ɛwɔ Kotwi yɛ Obra Outdoor no dwumadie no Kotwi Dr. Mensa Clinic ha ɛne yɛba bɛdi dwumadie na enije sem ne sɛ obi obetumi anya kwan aba saa dwumadie ase bibia no obɛfa no ho adi wɔ napɔmuden mu yɛbɛyɛ mogya mu hwehwɛmu ahodo bebrebe sɛ de mate Dr. Mensa Dr. Wonder nka no nyame yɛ adom a ɛda no so a sɛ tie bia ba bɛto me ha na oba nso a yɛyɛ mogya mu hwehwɛmu free yɛyɛ mogya mu hwehwɛmu ne nyinaa wie a ɛno akyiri no yale bi ha obia no yɛwɔ percentage ya no nso yɛbɛte wo so a sɛ ba sɛ wopɛ sɛ yɛ ne ayɛnhwɛ wo a yɛbɛgye wo enti ensuro kamakoma to yɛm na bɔmɔdena sɛ nyame yɛ adom a wobɛtumi aba saa adwumadie bi na atumi aboa bebrebe fi sɛ
mpanifoɔ sɛ yɛnkɔte aduru mmra no ane ahahan nanso ahahan yɛte ne obi wɔ nimu no sɛde wate ate Dr. Mensa ho asɛm no ɛyɛ saa na teɛ wopɛ sɛ wɔfrɛ Dr. Penny a wobɛtumi afra homa wei sei so na yaboa wo ɛwɔ akɔnuasa bebrebe so anaasɛ wopɛ information a wobɛtumi atwerɛ number yi number yi didi dwuma no ɛyɛ 027 11 73 551 027 11 73 551 date no ɛyɛ 6 December 2019 6 December 2019 ɛwɔ Dr. Mensa Herbal Clinic a ɛwɔ Kochi anɔpa no nwɔtwe pɛpɛpɛpɛ ne ahyɛ dwumadie n'ase a ɛnya agudie kɔ nti bɔmmɔden na sɛ wonyi wo ho mfiri mu na betumi ɛde w'ani akyerɛ Dr. Mensa Herbal Clinic nti time no ɛyɛ anɔpa no nwɔtwe a ɛyɛ fiada ɛdi anim ya bɔmmɔden na sɛ wobɛtumi ɛde w'ani akyerɛ Dr. Mensa Clinic ɛwɔ Kochi ensuro nyame pa efiada yɛbɛhwɛ w'anim sɛ wɔn nso wobɛbɛ bi no abɛyɛ nhyira bye bye wonyame ɔnka ho bye bye saying yadi bi bɛyɛ me gonso anadwo saa amenda gonso ko bidu anadwo baako na baba bɛgye Joseph Mensa aduano ebi bra me nyame adom sese ade ɛyɛ aduano menum me sakora enso ahunu sɛ yɛ paa ma me nti obi a o yare gonso yade adie o